Long face. Long face. Mama is not a yes, sir, dear Beckham, so dear, Nana will do. Yes, I know the panels of high. I just said, yeah, I'm so
Awurade ani da so ne daakye pɛbrɛ busua ne sɛnti yɛ mpaebɔ ne sɛ Awurade tokura bɛda hɔ nhyɛ hɔ ma tokura bɛda hɔ nhyɛ hɔ ma tokura bɛda hɔ nhyɛ hɔ ma deɛ bright te ase a anka bɛyɛ ama busua no Awurade yɛma yɛn ma nkyɛn so yɛ mpaebɔ ne sɛ Awurade wo ne na wo kasa ɛtɔ akoma so ɛma akoma tɔ yɛ mo Awurade kasa wo ma yɛ so Awurade ma wo mo nte wo ni ɛberɛ te sɛ yi mo sɛ wɔbɔnefoɔ bi ama ne homene so sɛ wɔbɛsɛ yɛ aba abusua yi mu a ɛne Awurade ma ne kɔnkɔn mu ɔso mbɔ ne tere so Awurade ma ne agyinatuo nyɛ kwa Awurade ma ne nhyehyɛ yɛ nsa nkɔ wɔ no
That's